yasne ema enwumre yi woti yenka ewo Sompa 106.5 FM Accra Brikro ye ukopia mu ewo asantemantamu a eno ye Sompa 93.1 FM eno ye Sompa headquarters ehwada braka baby 21st clinic wono ehwa na wo nso ebutuo wo mu ebiem dendenden ayiko 100.9 wono nso okumase Adamfopa radio ewo France wo ma hinkro Paris no mu Sompa 101.1 ewo takwa Sompa 103.3 ewo takrade Sompa 106.1 ewo tachiman sanso ena Sompa 98.9 ewo sunyane Sompa 90.7 ewo Nkranza Sompa 101.3 ewo Doma ena Kingdom 106.1 ewo Mankasim sanso ena Kaneshi Urban Radio wano so abiem dendenden ewo Kaneshi Gakasiem ho ya wo mu nyina enso ebogumu dendenden afei udi koda ne so no Sompa FM ye ginamu dendenden baby a radio fo no nyina wo no yenso ye ginamu ho dendenden a ubetimi ahwehwe ye Facebook ena TikTok no eya Sompa 106.5 FM Accra ena YouTube no eya Sompa FM live afei uko Play Store ena App Store so a na wa download Sompa online app no ubetimi ahwe ye asanso atie bibia ewo ho kama www.sompaonline.com so ensemo abetene ne nyina no ya kruchere nyina de agu esemo for prince atabo atia da romanti wa page ensem ne nyina de akogu kama ya ubetimi so akohwe na akokenkan bie ewo ho a enye asemkuma medin ade obrempon nana kwaku ampoma afei yentena yi na nwumre yi nsemo a yede nam no ye mo ho nkomo setiefo bekaya beye se ena kakra nie ena obetie no na ena no kra de yemfa achimota de ne esi yi achimota senior high school enkoda yi a na wo mo aye rasta magai ne nkrofo yi na wo mo se rasta no wo mo aye no eya de a wo mo aye free tete ensase yetwa eno court ema eho nsem no de ebeye bebre ewo man Ghana mu baby aye gina se esi yi enei enso eye osom ekuo ene osom suku wo mo ho nkomo ena ye gina yi na ebra akwasi kokko ba o mayi mu no wono ede ensode bebre ebaaye na nsode ne baaye no ensode ne nso ebadada wo ho ebebie schools ne ka na mission schools ne bi eno achi se wo hwe te se Pentecost for wo mo schools Methodist afei Presby ene ensore SDA ne ensore Church of Christ for nyina wo mo de ena afei Islamic and I say Islamic schools and so ho ene ye Muslimism no wo mo so o mo schools e wo ho ya ene Ahmadiyya mission ene ahodo ne nyina bie no obia wo ne de kama AME Zion wo mo de me say me call basic school no me call AME ko Roman kakra me call SDA kakra and am call Zion kakra na asamba ko ene eda pron so aye hwe eye se aso se obi se me call ebia me call Pentecost na me call Presby school and I say school eye Presby school Presby mission school edie ne wo se me ye se o se me ko no minim se eye Presby school na me ko mu me ye Pentecost ni enti me kwa akoye Pentecost niema e wo Presby ana ansa na ensode no eba betiti wo mu schools no mame ma a bit background kakra na say history kakra na gina schools no mtete ye eno ntina na wo mo na fund wo mu schools because now mo pese almost standards any of values and afei empanimfo mpese wo mu nya wo mo ewo wo mo nsore no mu no wo mo identity no de hye wo mo afiri ase eno nti no wo mo de nimde no ne ade no nyina ka bom so wo mo de bie schools eno nti wo ba o mo school no a na wo mo de tetew uko Roman ya yeye we to wo keka nyina bom no wo mo de atetew enti wo benyini no wo mo timinya Roman father Efrim wo mo timinya catechist Efrim wo mo timinya Roman sister Efrim sanso na Presby Pentecost na SDA ne Zion Church of Christ ene nsori ahodo ne nyina no ene Muslim de ne nyina no na nka etie nanso eneyi ene amasesa ene nti wo behwe no obi ho a wo ye Kristoni na wo ko school titiru pa ne senior high school no a na wakwa akofa Islamic school wunya kodu Islamic school no a nia Islamic school no eye no wo ye den a wo beye empo te se mema wonom washroom a wo mo kono wo be kono sane ye no Islamic standard eno na sane wo mo pen wo mo som no kire so wo mo nye no sa pepepe no wo mo ye no e ma de enso saa nanso eba ye nyamesom fekuo ne de a manso abeda ho kakra manso abeda ho ne se
se wo be free Pentecost mu na wo kɔ Presby school a wo pese wo ye nia Pentecost ye e wo Presby de no nanso Presby no original mission enti a wo de tea school no enye se wo beje wo no ne de ne se wo de ba betete Presby fo sana na nka de ne te nanso enei ba bia ye ginan sana asem na kosi na nam so amenne osoafo a ohwe enwomasua nsam so e wo Ghana mra sebedwa fie wono nso wabie na no akasa e de afa ho no ne de no de okofa de free nia ekoso Wesley girls wo mo nsam a e wo court a ye mpese ye bekọ ho because e wo court ye mpese ye bekọ ntam ye se kontam te bechi yen eno nti ye nkom nanso wono ye soafo ohwe enwomasua so no waka ho nsam kakra e wo Ghana mra sebedwa fie menyi ne nsam nka ma no ye pese ye kotie ensam no se de wono asoafo no e ka no e de kosi ye na afa ye wie pe ya to ye nsam ne so eno achi no international reporter na na point cheku wono nso afa montene so ene Ghana fo bia didi nkomo abusa wo mo nso adwen kire abusa sa so bia ye gina so wo man yi kwan ben ene wo se ye fa so na yentie ye odonyamfo Haruna Idrisu bra ene no ase oja fie na still international reporter na na point cheku wo ho nti wona to amane yi e de ma ye yentie nsem a wo de to dwa e wo no ase oja fie ne wie a ye de ne aka beto aso. Mr. Speaker, let me also use this opportunity in debating the budget since I speak as the present Minister for Education that there is some ongoing debate on restrictions on Muslim students in Wesley girls which conflicts with international human rights standard and even standard expected of us in Ghana's constitution under Article 33(5) and 26(1) of the constitution. And then to assure our colleagues that we have a duty to uphold the rights of every Ghanaian child and to uphold the rights of every Ghanaian citizen. No right is divisible, and that we will not countenance any action by any person to deny any Ghanaian girl the opportunity to profess or practice any religion. Oswafo ro kire se Ghana ni bia wo ne right se okosku bia wo pe ena Ghana ni bia nso no wo ne right se wo pray wo soma wo pe eno nti yentimi nyina benkum ana nifa enkase we die wonka we hunti no ye mane nko school enkwaje ntete ana ye mane nye benkum ana nifa na na me ne lawyer bi di nkomo no wo chese na bra na wo ba be fa school no orientation ben na nipa ne hu ye call ye nya ye fa school na wo be fa ne ho okwaje prospectus a o kenkan hwe ne ewom ansa na wako etu hwe na wontimi a na wo nkokora wo nkwaje admission no kran ha ho nto aso nko school ni bio sa eno no nso no ehun asema kosi sen ma yenko ahoma no so na ye ne international reporter nkobo nkomo na majo medoso na bokode ye ahweye ne hia me bi sonso ho ye nyankopon guso epiepia yeti kon kakrakra ye ho ye na yenhya se mfiri mra hyebedwa fie ho no ene se ne wode bo anan ne Ghana fo bi ebo nkomo fa enkomo a edapno so se Ghana fo binom se oye som we mu nipa na wo ko suku ano nso ye osom foforo mu nipa no yemfa nto benkum ana yemfa mfa nifa no kabo mu bua mame se ne ye wo so wutietie mu firi mra se oja fie ene Ghana fo bi san bo ho nkomo no ho nsem kosie na ebra eye nsem we kusuma na so afọ no anohwe yehumasian senso yera Haruna Idrisu edikan o mind man ni media ekoso wo ye disuna won senso itiri eba se yidi komo edia ye my so who find the war for my disuna in India anix international na eno chire na wo sanso edi tuda ebra ni kasa ni kweli wo chiri se ye kasa enkomo ba ko a ekoso wo Ghana gumesian ni pa eye se afadie eni eye ebi wo hono ma mususu se wo ye nkramuni eni nti ko tuku a enye nkramuni suku na ebra so se bia wo so ya asode a na eye adisunya na se niema ekoso ewe adisunya won sem eba be si ombo kwanti no aya na akwakoye ohaw bi a wo mosom na omosom no emu ebe koy ohaw kakra ana se bi mpokura hono ma wo supo me papa eye obi a wo kom koye konfo enu nti na akom ni mu ana mesom na enu nti edu bre wo se wo sua ade a wo se na akoma ba enu nti ema ne ho kwan na won kom ewo eye siku dem won ma na se sua dia hono mo na enu ana nam so ama so afo no ana hwe wu masian sem so
Yɛwɔ Haruna Igusu APC bi akyɛ mu sɛ ɔsom ɛyɛ ade a ɛka ɔman Ghana yɛamammerɛ ne amanneɛ ho ɛno nti sɛ wokɔpie mu ɛwɔ ɛyɛ yɛwoma suansɛm mu nso a ɛne ho kwan sɛ yɛma ɔsom ahodoɔ no ɛkɔkɔsi obi biara ho mahyia ho kwan ɛwɔ ɛyɛ ne dwumadi a wɔredie mu ɛno nti ɛno ɛne nsɛm a ɛkɔ so ɛwɔ ɛyɛ ɛkɔ so ɛwɔ mama ɛhyɛ bɛgyasi mu a no sɛ ɛkasa ɛde fa ɔsom ahodoɔ a nipa bebree naa no ɛwɔ mu na afei obi wɔ no ma wɔkɔ sukuu a sɛ wɔkɔ sukuu nsɛ bi ɔyɛ akanni mpo sɛ bi ɔyɛ Anglicanni na wɔkɔ sukuu a sɛ bi ɛbrɛ bɛso sɛ wɔsɛ ɔtoa ne ɔsua adeɛ a na afei yɛde ɛyɛ wɔsom a wɔsom ne mu awo ɛba bɛko ɛde atia ne de sua ho nsɛm soɔ no ɛno ɛna soafoɔ yi aba bɛpae so ɛde ani ɛde akyerɛ ma hyɛ de gyafie sɛ ɛno kwan sɛ ɛma ɔsom ahodoɔ no dwumadie bebree naa no ɛko ɛde tua ɛyɛ yɛhoma asua nsɛm a wɔkyerɛ sɛ obiara ɛwɔ ɛkwan ɛwɔ sɛ ɔsom na afei so no ɛnkɔsi n'ade sua ho nsɛm soɔ ɛwɔ ɔman Ghana mu ano pɛn. Yo na oni Ghanafoɔ bi enso bɔ nkɔmɔ no ɛhɔ nso tɔfa bɔ mu no Ghanafoɔ se wɔn ne ɔsoafoɔ yɛ adwene Ghanafoɔ adwene kyerɛ bi a wɔn de kan de to wɔn mu na ɛkyerɛ sɛ ɔsom wɔ ɛyɛ obiara ne ne som ɛno nti sɛ obi ɛyɛ nkramoni yɛmfa ne sɛ wɔyɛ muslimini efie da biara so a ɛbrɛ abɔ ɛyɛ dumienu na wɔ so ɔkɔ ɛyɛ ɔsom biaeɛ na afei wɔne ɛyɛ Ghanafoɔ bi ɛkɔ susu wɔn adwene kakra ɛde ɛfa ho saa nso ɛna ebi nso mpo kyerɛ sɛ ayɛ a wɔsi yɛ mma mmɔfra ho kwan na sɛ wɔn so wɔn nneɛma a wɔn fam anaasɛ wɔn religion a wɔn wɔ mu no yɛbɛma wɔn ho kwan yɛnsi wɔn ho kwan ɛwɔ wɔn nnwumadi ahodoɔ ne bebree na wɔn edi mu na wɔn deɛ yɛhwɛ kwan yɛ bɛtumi afa so a saa na mo nkyɛn yɛbɛhwɛ na afei yɛbɛsi so ɛtiawa koraa nti no yɛbɛhwɛ na afei apɛm akɔ so Ghanafoɔ nso so yɛ bebree no ɛkyerɛ sɛ nokwasɛm nie sɛ yɛbie kwan ɛde ato wɔ no mo ɛde ama ɛyɛ Ghanafoɔ ama wɔn so wɔn dipta na sɛ wɔn tradition mu anamontuo ɛwɔ ɛyɛ hyia pɔn ahodoɔ no mu a ɛyɛ adeɛ ɛbɛboa paa. Yo nana ma yɛn ase ne wama ne bɔ anwummerɛ yɛnim sɛ yɛkɔ anim no foforɔ biara tɔ fam a wɔmfa nkame yɛn bio yɛda ase anwummerɛ right ebusia nana upon chicheku international reporter o yama ne boni ya oto yankra e de free Ghana no ahye beda fie e na wate no enka no na sene wone Ghana fo nkomo no e ko ye Ghana fo binom enkomo no ko ye no yentie bimra. Oh, okay. Me mum ni deɛ madwenkyerɛ mu no yɛka bibi sɛ wokɔ Rome a woyɛ deɛ Rome for yɛ nti no me gyidie ne sɛ kremoni kɔ asɔre school anaasɛ Christopher school a ɔni mmerɛ wɔ school mu hɔ no so saa so na sɛ Christo ne nso kɔ kremofo school a ɔno nso ni mmerɛ wɔ school hɔ so bi fifie ba maybe university anaasɛ college a na sɛ bi ɔyɛ traditionalist like ɔnt me ba school mu bɛyɛ deɛ ɔno ankasa pɛ because school no yɛ obi na ɛsɛ yɛ sɛ woba na sɛ yɛ Christian asɔre a ɔsɛ ɔnkɔ doesn't matter so your traditional or say Islamic waba obi school into me be there ope e was so be a some there also because into me for see pepini say o mesum Christian nya dia nipa ne be da so I believe that everybody should have their right to worship whatever they want to worship. That's what I think. In my dream children say hu hia say ye bechem say okonfo kokom e wo school da bi school de o montena ho da bia ye mfie miensa na 9 pe na wafiri wo oba ne fie obetumi awo esum bia wo pemu na wan say ya aban school and I say yes school ye gada ni ayade ne de hu hia say nyamesum chichim bia ebebem say Muslim say Christian say den yema obi aba school onye ni believe because ebi metimi dey excuse na ebi a social gathering bia or escape ati ase ehenti yema obi anya ni we say Muslim na ma pe mosque kitu ebi no mo sie school nim ss am ko say na mosque e wo school nim Muslims no bibie ni ana omako Christians no na ye dining hall no assembly hall ye bibia ye church service omako ana won say e wo say social gatherings bi ono ma ye ma obi akọ ene de me pe say ye be ma obi a ye de ope because e school na aba Ghana so Muslim ni Christian ye Christian country kwa be ka say ye ma ye force obi a no nye one thing we ye Ghana fo bi no madwenkyerɛ na asemi hu no ye nkwa homa no so na ye ne yero akofin kansa sa akode ye wo ye programs manager programs management specialist ewo
EduWatch, African Education Watch. Yene no enkobo enkomo. Ira sa kwara timen ka Sompa 106.5 FM so ni hot bite. Me mo akwa ba wo. Me pacho na ohona mboko de. Nyame adom yenso ye ho ye pan ye da se pan so age bre na oni yen ebon komo na pani mo na eba homa suanu mu a mo be ne pan challenges bi sei ye wom say faith based schools and as a missionary schools and as a mission schools e wo Ghana ha na akwada ekọ yesi oye esum we mu nipa okwa ha enu nti ehun nsensem aba minim se emu fana ye wanimsem mo tietie ni say ya mo nso ba bia mo wo se experts e wo enwuma sua mu no mo hu ne se ase ye due bo kakra ana still akwada ne won the right. Yo, me da e chia matie fu nyina so te ba bi say de kana se ye bu kompo he kakra na ye de ba enso pempen so aye ndri edim say nyina ya go secondary school even basic school kra ya ko na commission school na school bia on nhye mission school kwan bia on nhye student no ediso I don't know I do sabri the memory of him say na enuanum bi ene asumni no so yes koyese nhye na edihye emofra no bi faso eno nso tietia omofa hodieso ama yekaye nche kra na achimota school for no ba ko at the court Supreme Court at the temu e ba no e chere that kind of brofo a judgment no okay the kind of summary no say school rules must not trample on students' rights to express their religion, especially when the expression is meaningful to their faith. As a school should not apply their internal rules in a rigid way when they conflict with constitutionally protected religious practices. Ashimota, the Supreme Court. Okay. Tinachi say anka ye hwedia enam yenyina nso ambra ene yenyina ye dan no constitution ni ena ye nso ye dan no ise mra say aba nanka ye hwese eniema bi betoto na kwem na emfa wanchu bia nti edu watch die ye fi say ye hwe ya ye kana so ya school ye nim say Ghana two-year GG taxes here be near GG and yeah they be old school ne ho ebra if you say a buying a project a dan old school ho near you know say no sha do na buying kra na aboa asisi a teacher for a buying in a tia or moka enti ye can near cafe school ya a work outy wom say a mission school there and so and she say you know Ghana aban na edi mu akoche pa school no ho and she say tinanka the papa mu a ke me say school ni bi o bia and she say o no bema obia etimi ho atono enye say ne ho tono kra na emu ha obenya otoso bi enkofa o ha no wantwi sa enwe I am the same as some who say, and your court to the end of the account was a more you need is new who need the idea of the cat. They don't get and say once I call court so and penning for a more in him dinner. I want the Omoka and he said this is court to the Moayaba. That's the other call. Now maybe in Susiana comes to say they say no the real no credit ever copy. In Tinka ministry, any all stakeholders, religious bodies, ministry of health, they cut a woman share
any addition, any addition, or what you found. I won't share. Then what for a drink? And she said, be a shayena, and you're born a year. And then I'm a school next week, and school identity in the account. I want to say, so it would be a hand that you check near to put listen here about behind them for buying. Is a send me a cobacco, aircon, no, a record sign. So it's to be any adult. Into send me an enquiry, said be a school also our court. We are court to okay. In the school, they are about to do her. Then you be the actually. School doing also be actually. They could say, it is we know ye and company for not any can center. Any a template. School system, school brand. Not the beer, a common. So the young come. Not school, a beer. And no identity. And no one know the shepherd. So I said, you must identity na intact. Not the young common now. Can you now? And can you back up? You know, actually, as a no better one. I stand. The coldest media at what one. Okay. Hey, dear, it is a year, king. I really do her. Or some no better. Never, than you. It means one not a better health implication. It means one a better academic implication. So, it is a people that this year. No more to attract in healing the 2 years. Or some chronicles that I deal with our friend with school. Damn a man, yeah. Hey, dear, a member, Nadishan, and Costelli. Schools are inferior, study. No free. And yet, a hano, young relaxing, long or 3 more. That's what they're young school. Then to turn it out, it's a bemboa. Yet, dear. And she said, any year could be a Korani interest, anything. Okay. Yeah, I'm out of Frano. The into school and Sankan, Edward and so the answer, your boat and the so they that the air can and check Supreme Court at the into the moon and I say, why is by abeyance and the whole. It is no abeyance and the whole year, and in the air can say, that guidance and I say, at the Tutania. In consistently, and the all called things to why ever back. The best the coffee, the coffee. We our heart used to say, Kayin I fat, near the India and Caberboy. I do watching so they are not different. Joe, Penny, my nasi, ne monso, Manu di 7 my drink chra, Modia ba, ewo and semi who na him say, Sabe, Adrianis just so I na yanum home coin, inti, Yabako so I watch and him, Nanso, say Bibi Befa and Mumasia home come bia noa. Ewo ma promo, and unti aba, ya no be and why. That's the answer. I tried to say that one right. Nyankopon enhyira pa abusiani pa ne bon komo era ko finka sasa akode or your programs management specialist edma edwatch na ye ne no abo enkomo no ni nyina no onsu betime de won kanto so no ebi ede aba ewo Facebook ne so Sompa 106.5 FM Accra Sompa 106.5 FM Accra na nia wo ka ewo ho no won so de abaso na mepacho ya no amana ye obuo ane die kwan so nya kasantwi nya atemdidie na sane wo betimi akere wadwen ewo kwan paso no na wan sa ne ho ate na emom ne wo court ne de mesre ya memfa bi ma why na no de ya ne yempese ye beko ho ni nyina no Ghana nkomo na enkomo yi mu ano na amanfo bi nso busa se aso obi nso ebetimi akọ se meye kristoni na meko Islamic school na me nso me se send ye papa yi kire era isa akode ye kire mu Supreme Court ruling ye ba ye say me apply eno a it means that any obi nso betimi akọ Islamic school no akoka say oye kristoni eno nti Islamic school no cannot triumph over Okorana nso ne right and as me nso me right ewo ho okay ewo ho eno nti ene ye sa na be ye de a Islamic school ho no me nso mekọ mesom aye Kristo som ne wo ho ye kan nyina no akoye Islamic Christianity Ghana hanso osomom yensa na ye no yenim eno ye yenom a ye free no ho eba na nanom nchen ho no a ye eba no traditionalist no yenso ye wo ho ena Christofo no nso wo ho ena muslimifo no enso wo ho aso
obi nso ebiri bi beba ama obi nso a wose wono nso ye traditionalist na ono nso pese okọ Pentecost anase basrefo suku ana wokọ Islamic school nanso suku no niema a womo ye no entimi ntieti ono nso ne fa ahode esu nti moma na kwan no nkom oba na se de egugu ne nsa ne nan na ayi abotokura ne ekura ehye na no na wa bokosu egu ne trim no de abetena class teacher ni kira de ano no so asese de egu fam adan a metam aso se me nso me kom nti me hwe peteta krama hu ne yekoso won mu no nso no ye be ye den sanse na no e ba ye se ye si national cathedral ye te se ne saade a ye nya national shrine enso ma won ene kwakubu nsa mu nyina de o ma no to mu bi ye nim se esoma hodo miensa ye nimu ano na ye recognize wo man yi mu no ne miensa no ye kan so a ye Kristo ni Muslim som ne nko a do o share statistics na Christianity no ene dominate pa ena afi Muslim fo no so aba beto so na nanom so de no esom no aba beto aso ewo ho na no na ye busa sa aso won mu nso duru ho a sa mra yi eka wo mu bi ekoma wo mu bi ana se we de eye Muslimi ene a Christopher de nko a ena ewo ho we yemfa be sima ba akopɛ enkwaje mra no mu adesua kakra bi emfa emfrim ye ne lawyer Noah Adamte eba no mra mu a wabene pa na ye ne no emonkomo kanso pacho majo we de ye nim se ba bia wugina no ena ya pone wo bre no kakra bi nti we de sima ba akomienu pɛ na ye nya wo na kɔto aso why ye di ka di nkomo ne bi wa kire ho na sene na no Supreme Court ruling efa Achimota student yi ho no ebirim pese apply sa mra no ese eno na ewase ye de ye adwuma wo all other mission schools in the schools ahodo a wo mo wo sa ensa homa ne nyina aso no ebi busa sa aso sa mra no ye adwuma wo Achimota de ne nko a ana mission schools a ye ka ho asem ne wo mo som ene yen so a ye ye omanfo no ma yen so ye gidie no sa mra ne timi ka ye nyina kanso wadawroma. Okay. I think the best here, your constitution, mra, the Hibijuma woman, we share constitution, no, and be a friend of fundamental human rights, and a move back home, any the right to express your religion. And the Achimota case now. A branch of Tyrone Magdai or the assembly course. Now, or Tresse, the locks now ocean. The somewhat can be in the end of my court region as a car say, Achimota, Nina, so Papa being here now on Emma Tyrone Magai and share the locks no in farmer school. Now, Sarfo ne call High Court nti Tyrone Magai specifically and a court no ejina na asem ne so edibua ese Achimota ema no kwan ensema ebeba esia no enye about olipa ba opportunity into na anchor High Court I dia court down Supreme Court no nti the Supreme Court na was say o share ne say missing schools no I want to almost more interest here. And what's a constitution no a protected? Maybe I said maybe mission schools, Catholic schools, Presbyterian schools, Methodist schools. No, religious rights here almost also and protected. Send say Catholic school, Catholic for no almost far when you say almost demonstrating Catholic values. School more. Now, so some years what is the extent? And now say, I couldn't say other religions and so I was more almost about demonstrate almost more religious beliefs. It's a competing interest we and what say Supreme Court no a share a bua a one and yes, Tyrone Magai Achimota case you see a mission schools now. They will say almost allow a Jew be a because also the religion also practice no. And yet and then the real issue I want court no. And say you share mission schools now
omo kwan so be prevent obi a different faith from exhibiting our faith no ewo omu school na say omo kwan a what's the extent how much me ako and some be brand new say more on worship me nyame and not one practicing faith and not some reasonable restrictions there make me impose I be preventing the pan obey nyame na so be on kwan so be nyama fufu bia aka then e asem potia e o say ye continue to mission council no aba ne sa no a enka se otieti akora ne fa ahonde so e na bieu se ye bua nso anase ekoba se akwada no nso wo fa ahonde se osom we obetimi akọ school se no a ene na ye no nso a ye gusi de na ye twa nkokoti no ye no nso e kan bia na eno nso protect yen bia na I am that will be such a question because we can you know. I will say school here or shot here Presbyterian school. Pray before setting school way up say on better thing kola Crystal Presby nyame some kind so. Enti pray before no kind say omo design church no e man kola omo basta school no. Na tankola no so mo baby omo gidie fufuro bi no omo kwan se omo beka se omo nsom praise bi kwan no na omo som omo gidie na so omo som omo gidie a e o se praise bi asori na se little asori na se catholic asori no e mo omo kwan na question na obi tani a question na I think say kopo bebre en say that en dey e ho encourage because enye nkamu so nkwa na schools will prevent you from worshiping. Which schools be are almost a Catholic school, almost charismatic churches. I remember some school one and you're charismatic and Yemen, they were school one. It's there is a real question say, so when they say Muslims want to be me up for almost some, not say. Fana obe sena e chese omwa omusom yemfa say ye biblical som no ommo sa kwan no okay na Christo fo a ido ko sorry ati the evangelist dey for omso se be ye be ya ma omo aha the difficulty schools where you got the provide for a Sombia, they will have to go through. No, okay. Me just say a was sports no I dream and almost say you be man to lie almost some and I say yeah momo kwine and almost some I you say jail they will kind of interpreting rights to practice their religion. Okay. Because what they are called school so I can some no maybe also born by 10 p.m. There was a school man who quite more about some time. School man at a school no I said yes there or the protect Colano and what some time. What the school do to protect these things? And see, I think that these interests now school courts you know ever share again making this on whether say or the protecting Colano rights. Okay. What extent of no and that is school right and to what extent right. Okay. School. Yo, council yet that's a pan you na yenim se ba bia na wa ye twen wo pie ye no wo mugu so frefre nti ma yenyawo na yemfa nkomo nkonkon hansa yenim se enkomo idi afa ni asase da chi bia anko ansa ya ma biem no ye be san to aso ye da se bebre animre right abusiafo nipa ne bon nkomo ye lawyer Noah Adamte wo ye private legal practitioner e ba no mra no a edi law fo no wo mo na di mu ntintiman pa ene ne no akobo enkomo no wo mo nso wo ma dwenkyere anasa sane wo mu hunu e wo ensam yi hu no sane ono nso hunu ne na adwenkyere ne sane mra no nso etimi so so ho de fa no ena ya so so ho ya nwuram ya so so ho ketua bi daachi bi ye be hye da wuram na ye de ho nkomo e de ama hot bite kase no e to aso
was your Casabano at so idea free and Fiman Tamonia Quaco to so idea free. I was some year as ye a one no any enya pa. I say for Sioux Station ye no I will praso and not some boy a free ever. Nina no agena say, Wapanye Pabia one year Finchiano Bessa edunum. Woman for no Chiremuana say where tax force officer I watch you for Timokwa. Mensin assembly no one mumre be a chamwo a 1 hour year juma. Na Bassa and Santa Monomus open ye pano. Sunny nene ye ni shu asase aye no asa no ya yeden wadan saria nelson ni so anto obi ntumi hunu se broki heart na na ha no se wiase adwendwene ni wiase dadwene na na etwa ne ma o se so ade ye obi ntumi enkyere na ade kwakye na dia ene ade asa enumere yi a ebusua won makwakwo hu opanyipa no na mu se eda station won mu a akwakoye ahometesem yi pa wo manfo ya ede ye chie wo Facebook no so no Sompa 106.5 Accra Sompa 106.5 Accra opanyipa no ne chaza ni videos ne ade ato so a wo manfo no mu eyi no na ne din a wo mode fra no aye alafo se enti alafo su no aha bi mu so bo na alafo se enti wo panyipa no chaza sane wo mu sibi di fra no no akwakwa se wo mo twetwe ne kakra na wo mo jai wo mu ana saba enti obi ntumi hunu se eno so ka ho bi ananam so ma wodi ne ho awuo se sayo asam no akwakwa ya ahomete sempa na temamufo ya wo mo tempotem wo no so mpaka se ekasai ema ensami do mo nimfa ho no wo mo kyerkyere mu sei. Oh, minimum more than 15 years ago. Now, I drive anywhere, Mokwa station has seen. But we catch it. And I was also a residence or one Kalakra. And if you know what team is here, may you any papa, if you know. Papa, last 2 weeks, Bono, Akasakasa BC, or name or by being them. And the Mamma Makoya, the Chrissy here, Mokopacha on the other. But I'm a pen, I'm a teacher. We're free. Timoko here and not a no say we're free. All the minimum who nature. Oh, many yourself we shall fully be at because on ocean nay free Cape Coast was side and now obedi hatch. That's a minimum more than 15 years. Minimum more than 15 years. Our Wabba Tanasa so Musnamo Chifumuka. Nina Waibi or Yahasi Timoka. Yeah, Waibi Pen. No, a Bema no Jan so far, no, a Bema pa. Oh, the money last 2 weeks now you didn't come up. Not tell me, said the money will keep or be quiet nursing. Naja sa wapanyipa no a wanya finhia no aduonu alafo se ebezo frada alafo chese ne din do so papa power potabo waje din wo ka no ama otu was a J2 nas wo kona nim anasa enei wonka atiasefo ho bio na emfifi mantem ho an ye daso ejinara hosem so eno so apie free twifo himan lower dentramensi no mu eba ene se emrantie mienu bi ya wo mo chainsaw operators ho adwuma ene wo mo ye na chese enua ene wo mu ebuo na amanebo no ebeto montene edin a ebaye ene ya wasare eno na edikan dodo no a efre no tompu ono no edi beye mfihia no aduro no 50s ho ena erected so enya beye ne 30s mu na ye kiremu ese wo mu akotwa nnua wo bi anim de kote bayira homa mu a amano ama akese ne se eduane baako ebu yantam wo mu mienu ema wo mu ehwe wo mu kwan ye kɔ ahoma ne so na ye ne se nature akwakodi enkomo wono ena obetimi amaye entremu ade a esiye ewo hono makaso panyi kese ye mo adwomo akwa baba Sompa FM Accra so mejo so menaba yo ye jiri se wabobo ano boko na adawuruma edien potin ena esiye sen na asem no ankasa esiye ma emrantie wo mo hwere wo mo nkwasa da ben so ena rehusemi betodwa menaba medase papa parencha ichifa eteye nyuma ala usemuri esi endra o anapano obra enkrofo enso mrantie enso omoye chinso pretest omani trim ewoye beka opa eno no ewo twifo himan no wadi incha district eno was central region ben baby a Kakum National Park no no eho electoral area seminar making na eno na ko ba ni say mlantian so adi woni che forest mu say okoko pe bibi abidi baby aso woni obusuafo so yi
odi moni echim membra upeters no edu ho nchemu chese upeters edu o musparking machine no ana machine ji flow musem ekoto nchen bebi na se eno no aye one and that mom omo mfa na musanzu ko fa machine sanzu ekos parking di twebia no entemre bia ne ba form na ko yese obi enwane emfa nye ne krankwa na no na nam apply ntino enipa nan ebom efa bebi fa na enipa miensa ba ko edi ya asare ba ko di tete na ba ko so di Felix no omo so efa bebi foforo na bebi enipa nan no efa ye no ahona le bia no so ekobuto ye na won so o mi se bebi enipa nan na ma bia no kukoto ye no ebia na nka obia na emu bebi enipa miensa ni twa ne fa ya ebia no embu amfa ho ebia na mama ebia embu amfa ho obi amfa se kan kotwe bia eho ena bia kuma bia si ne nchen bebi no obi hu ye ko kan ya bia kuma no timi bubo ni ba mi no ni tiri so amena ka se bia se tiefo edidi am fa nche o mu tinu mu papa ya na se na eni enyan ena ka se o ma timi ato na nanom ewon se do na ye bo kiri mu ye na che se abrante friends ya wasali mpodi penfo che se nka na o twie di ni ya na nka o kwa ye ne yere ho ade na abrante tete so ono so ne mo kania wo akwada no kran endu abosomi endum kura me no ka se die o metini ato na nanom ewon se do ajo kwa police fo abafa emunu ade ko na nanom so akoye amane ni amamla ewo we mo samla me no ka se die police fo bi ma wo mo ayense mu hwehwemu yo we de ne nyina no abɔ ne tofa na emomo ye gya wa mo akono se nature yes wo manfo a etimpotem ho wo mte arehosem no bi mu ekeka se honhom asem bi wo msan se kwan a emrante no mienu no fa so wuye no wo msusu se enye kwa ena wo nso hunchire mu a ode ba ye se edua no kra ebu a wo mo dodge no baabi a wo mo dodge akone ho na edua no so ebushi a wo mo de nti na mankrofo ka se we no enye kwa yi ba me de chere se omo onim sunsumo kakra no anase omo onim fom kakra no etire bia omo timi ekire mo se yewo even ahaban bia ne eye en omo kire mo yewo ahaban bi o wa o tekra aji se osre no ansana watimi ati sanso ko nwema ebi mo etusu se yewo bi o wa ubetwa bla aji se udin kansele ana udin kanye bibi ansana wo twa enti aseme ba sa no ebi mo etusu se bia sana ko ba se bia no ebia na ko so mo ya mamre bi ana mo ye bibi di mano ansana o etini twa sana bi mu esu ba ni nyina ko e ho mo nsem eno nsana na no so de mo na mi sifo ma o mo akogu eya ensa e wo ho na so police for so ti ba fa mu no ko eno ntino woni tia Sompa 106.5 yes e go tire se de to fo mi ano en fan ka mi sifo yo senator ma ye na waseni emfa wo ensi hanom ye da sene wa ma ne bo abusuafo senator eye ya ma ne boni enkrai wodi free twefo himan lo wade nchira mansi no mu e wo mfifi mantemu e na wode ba ya rehosam a asi ama chenso operators mienu edua abua ya ntam wo mo a sesi a wo mo nka tiasefo asase so hu biu awrehosam no yegusu ginam na ba ko bi asi e wa tonso agogo eno asante mantam ma part mpeso ya so e ho ne ye kasa fei na wachira se adwumayefo mienu a wo me adwuma ewo China for company ba ko rubber company a ye friend se asumdie rubber company na wo mudin a e ba ye ba ma ba ko be ma ne nko a na ye nya ne din e friend baba ena oba no de ne din no ye nya nyaaye na ne ate ne se wo mu mienu kra mpoi che se titiri kra ne oba no ye fa na adwuma mu kra wo ho no wonya bese na watwe mienu bosumi mienu mu a na wo wura yo a kire se akoya wura hosem pa na wo kire se me nde etwa mu yeyi wo mu mienu nyina akora akọ wo mu pani ba ko e wedin a kire se wo mu ani age akwaba kire se wedi aniema nyina akoyie kama e ma eno nam so kora report to adwuma na wo ba ye no se oba no na ye kana asemi wo ba ye no ne ho mfa no na wose sane ne ho ye no ase ne honam ye ne basa bi no so ane sa de akofie enti ya ma ne kwan se wo nkofie anche ena baba nso ye senior staff ewo rubber company yi mu wono nso be park ne kai wono de se wosi ye se wansi wo bi enhunu kai yi si wosi wona engine si so wo mu yansa fe engine no ignition ya turn off
na obi anka ne ho wɔ kaa yi mu kaa ne si hɔ saa kwasi ada kaa si hɔ nradwo ɛna afi wɔn mu eba adwuma hɔ ne hu sɛ baba kaa si hɔ wɔn nim sɛ ɔbaa no de ɔno no wɔkɔ fie deda afi wɔn mu sɛ nkabɔ ne bi firi saa side hɔ ba abusua join ne wɔ Facebook ne so Sompa 106.5 FM Accra Sompa 106.5 FM Accra na bɛhwɛ adeɛ sisi a afi wɔn kɔhwɛ yɛ tietie nka no adi akyire a sɛ de firi baba kaa num na ɛba wɔn kɔhwɛ yɛ no baba ɛda ne kaa no back seat hɔ ɛna wɔbaa no nso da back seat hɔ abi na baba hyɛ singlet nko a ɛna wɔhyɛ nika bi twotwopon abi ɛna ɛno nko a ɛna na ɛhyɛ no hɔ ɛna wɔbaa ne ti ɛda baba so ɛwɔ kaa n'akyi hɔ na nso wɔn mmienu nyinaa wɔn ato aya no wɔ nsia do na wɔn mu hu yɛ pɛnom si asɛm wɔ deɛ ne anya ɛne ntampa so a ɛna nkɔbɔ polisifoɔ amaneɛ ma me ne o kasɛ Asukwa District Police Command no wɔn mu aduru hɔ dadadadadada ya wɔn akɔma amu ne mmienu nyinaa so ɛde akɔ ayɛ asabi asɛ wɔn kɔ akɔ hwɛ adekode pɔten san sɛ wohwɛ baba sɛneɛ wɔda wabusua sɛ wohwɛ sɛneɛ baba da hɔ no a asɛ ne nsa nifa hɔ saa no yɛtwa sekan yɛtwa no hɔ bibi saa ɛna ahwɛ nano no nso asɛ wɔbi adi ne mpamrɔ na mogya de ebi utimi sɛ bi anwunu ne paa ɛna yɛde no to rubber bag so ɛna wɔbaa no nso kora no hwɛ na batwɛ hɔ no saa no a asɛ bibi ahono no hɔ obi adufudufu no wɔno nso hyɛ short bi saa ahu enti utimi sɛ wɔn mu wuo no bibi wom tintoto nyalem ɛno nti aprosifoɔ so ɔma gye asɛm no wɔn mu yɛ mu hwɛ mu ne ebesi bia no wɔn bɛma yɛ nyinaa abusua yɛ guso do gyina awerɛho sɛm koyɛ mu na arewo sami mu na yɛkɔ Ebuakwa North Kropon mu wapo yɛ mantamu ɛno nso amaneboya yɛnsa ka firi wɔnom no ɛnyɛ dekora wɔwura bia no ɔmanfoɔ no kyerɛm sɛ wɔne Ghana Armed Forces adwumako no ɛna na ɛyɛ adwuma wɔnyɛ mfinhyia no aduanan enum ɛno nso wɔnom akɔ hu na mu sɛ ɛda kwa ebretuo bi mu ma kyɛ sɛ wɔnom dwene ho a wɔnom anti aseɛ wɔnom kyerɛm wɔn na sɛ bɛsɛ na ɛnɛ ɛnwɔtwe ɛntamu anie ɛna owura no ɛyeraeɛ na wɔnom apɛna kyerɛ kwanya pa nyadia na wɔn mo ehunu no ɛna da dua yi wɔn ko hunu a na sɛ na mu anoma akwakofa ɛde afiri kwa ebretuom asɛm nti yɛ kwa wɔn so na ne amade boni kwabena nyako akwakodi enkomo ɛde afa ho yɛyɛ nyakwabe yi die ɛyɛ ntoa ensɛm no ɛso nyame yɛ adom ne nya no a yɛne no ebedi enkomo yo yɛn kwa wɔn so ne kwabe nkodi enkomo kwabena madwoe yo arewo sɛm yɛ sie bɔretofo afama yɛ wae mimi am say asɛm no le titi ni tete lo nyina no ene sɛ sokode gaso ɛyɛ ekura ɛwɔ ɛyɛ Ebuakwa North Nancy mu ofi kofo bia na okokoko ntumi a obɛman ɛwɔ ɛkwan no so wɔ ɛbaabi na abranche yi a me no ɛkasa yi ɔne Ghana Armed Forces for na yɛ adwuma obɛma camp ɔnyɛ ɔsrɛ ni nemum ɔno mo yɛ adwuma ɛwɔ obɛma camp ɔno yɛ fɛ no sɛ Samuel yɛbo a ɔno na fi sɛ aduanan eni ɔbɛsrɛ no busuafoɔ ɛwɔ fie na ɔbɛsrɛ no busuafoɔ no ɛna mame bi bɛto n'anim sɛ ɛgya yɛnim sɛ woyɛ asrafoɔ na ɛyɛ adwuma na ayɛ aberanteɛ bi atintim ne nsa agye mobile phone no da fi sɛ ma mehyɛ da ɛnti atintim gya boa na mesa ka phone no ɛde sɛ ɔno nso atu anammɔn wɔ berɛ a na abɔ nsia ɛsɛ mpo no ɔkɔ aberanteɛ ɔgye phone no fie na watumi akɔ no ɔkɔkɔgye saa mobile phone no da bɛ maame no ɔkɔɔyɛ no atapere ɛkɔɔ so ama nkɔ wiasɛ no aberanteɛ no a ɔgye maame no etu ne papa ɛbɔ wura dɛm ɛkɔtwe tuo ɛna dima yawo ɛna de bɔ aberanteɛ ɔne Ghana Armed Forces for na yɛ adwuma no ɔmo amana so hɔ no ma akyiri ɔmo fa dade etwitwa no nkete kyɛsɛ bi dankwansiri ni a wanya aboa bi a ɔku no ade na akodwa so kɔkɔtɔn ɛna ɔmo kɔsiesie no ɛwɔ nwura ahoro mu ɛwɔ ɛyɛ skodega so kuro no emu na no ɛna akyiri na polisi ni antie no so da bi ade we paa deɛ ɛyɛ timi ɛntena so tomo yɛ nhwemu kakra de fa ho no ɛna bɛtɔ dwa akyiri mu sɛ me no ka sɛ papa yɛ kɔtwe tuo yi ɛne ne bɛyɛ a ɔkɔgye obi mobile phone ne di sɛ ɛnyina brasɛm no saa bia me no ɛka sɛ ne deɛ papa no ɔmatumi ɛso ne klɛkyi na mmom ne ba a ɔno ɛna kɔgye mobile phone nam so nti saa no sɛ ɛbaeɛ no ɔde mu aka nwura na bɛbɛ yɛkye papa no yɛma bɔna wana gye sɛ ɔnkasa ɛna nanam so baabi nananom mpanyinfoɔ so yɛwɔ amama a yɛbɛtumi ayɛ na pɛyɛtumi ho baabi a ɛmu no ɛhyɛ ɛno nti na wɔtwe akyi no ɔmo ayɛ amammerɛ ne amanneɛ ama me no ɛkasɛ no nananom nso atumi akyerɛ baabi a ɔmo sie aberanteɛ na ma me no ɛkasɛ no deɛ ɔmɔkɔ akɔkɔtu na mu no a saa da me no ɛkasɛ nsɛm no abɛtue no ɛwɔ Koforidua
regional command Ghana way asa dam no akata before e say evidence of sa aka no e di mu pa eniti sha media no ni ya no omo ye nkatasem say be ya papa on ne ba ekabo mu eku abranche on ni Ghana afoso ye adwuma no ye betiri de na akoko gina embra ano ne ba ne ti so no akata prefer timi say omo de nsem ne ho nsem atodwa asa dam no ka say obugu so abom pempe se ko mbese betini aka de pachi say be ya sa ho nsem a esi ye o so ko gika so no obetini aka tene e de ama abranche on Ghana afoso so eye adwuma ma ya no wase na yamfa wo ensi abusu awai ayekwabena nyako epoya mantamu na amaneboyi wode efibaye ye free sa arehosem yi emu ye fe ni nchemu e wonse fofo mo mampani John Dramani Mahama de atu dwase nipa binum a womo frefre se animanim ya wonpe asofo ahodo ya womo babeda bambo ano na fe ye mpotem mabafu nimde ene abodie mu nyansape defense na fe environment atena science and technology so eka hono o mampani se sa asofo no obepe womo a afimpinu ni eduro nsia 2026 no obeye e arehosem ye nkai Ghana ya say wukuada bia na ye wukuada tuntum ya Dr. Edward Omanebo amane mpenifa hudo bia na wo mokwa kodi wo mudwuma sonko wasantemantam nam so ma wiem hyen helicopter ya na wo mtimu ejato mu kwanya kwanhia ya masa enipa nwotwe no wo moto nanom wonsie do efri sa bre no donkuma ne kra wo mo agiegire mu dendenden se be ya yentimi ma so ye honom endam pan sa enti esese ye pass wafa wo mbetimi ada sa so ye nanom matoto niema sa bre ya empenifo no wo mo atoyi eno ena na nhyiamudie kase bi ekoso ewo Jubilee House mampani enkasa ye mu no eno wode ato dwase eya wo motaa ka asemi so Nyankopon no de ma ono aso na wogie na sesie ya waji edi afiri wo man Ghana ensem ne de wo mo se amanyoko NDC wo mo hompere wo mo kra se wo mbepe o man amusifo animanimu ya wo mbetu anamo bi kra 2026 ena sa ministers ne yebeyi wo mo. Made a promise to appoint more than 60 ministers, and some people said, how are you going to work with only 60 ministers? As I speak today, we're working with 58 ministers because, unfortunately, they say Allah gives and Allah takes. He took 2 of our comrades, and we haven't filled those positions yet. I can see people speculating he's going to appoint a new defense minister, a new environment minister. We're not in a hurry. I'll do those appointments next year after the holiday, the Christmas, and the New Year. We'll fill those positions. Ghana mampani John Dramani Mahama ene tienenken. Na mampani asan agina ne tumi so na o ka ne tse ni nyina no na oya de ne a wobesa de foforo awo nchen ene wo wompotam ho ana wo dudi ne nkwen kakra saa wo hanso bi bo ago yekohwe ya Prince Edward Duke of Edinburgh wono na wo bai ene asi His Excellency akwabo waba yepe ene one Ghana mampani His Excellency John Dramani Mahama omobo nkomo pa eno ena mampani ede to jan wo che se hwe se wiase ye nyina ye betena wiase na ye ho atoye ne a gise we di ntuma bo we dia no na we di ntuma bo we dia no eno sa no ene ye kana se onyonko da no da kusi bedo osa menso mesa. We believe that multilateralism is the best order for our world, especially when you face challenges like climate crisis. Climate crisis affects all parts of the world, and no one country can adapt or find any resolution to the climate crisis. And so the only way we can tackle the climate crisis is to tackle it multilaterally. And I want to congratulate the UK for its leadership when it comes to issues of climate change and climate resilience. Ghana mampani His Excellency John Dramani Mahama ene kasa na wo wie kura no ene wode kakra no so ye nyina ye pre se wiase nyina ye betumpon na se wiase nyina betumpon a eno so wo kire kwan a ye befa so a ye nyina ye beboa na wiase mpuntu a ye pe no ye nsa beka. The invasion of Ukraine and other conflicts all over the world, the Gaza crisis and the deaths of more than 60,000 people in the Gaza, these are all things that don't belong to the 21st century. And I believe that unilateral action is not helping the global order. Aside from that, the upending of the rules-based trading system, where countries wake up in the morning and just impose tariffs on anybody else, I think that it is upending the rules-based trading system that we all have nurtured for years. And so at a time like this, it becomes a coalition of willing. We must develop new partnerships that allow us to continue to work together, not as individual countries, but as coalitions of the willing.
na when you know na eno ye Ghana man pen His Excellency John Dramani Mahama na wo wie ye pe na Greater Accra House of Chiefs one mo so ye so da bi yentimi ma Prince Edward one mahasa anko wabre kwa yenye bibi emfa nhina nwonyam eno nti wo mo abakonya kese pa ni Yehoada wo mo de amano se won tena so na abri bia wo bekọ ebesan ba bio no wo hunu se mpa Ghana no wo ka hono bie. It brings the good people of Greater Accra great joy to bestow a name upon His Royal Highness Prince Edward. From the depth of our hearts, we name you today, Ne Yehoada, which means God is great. Oyiwaladon, long live our friendship, long live our traditions, long live our nations. Thank you very much. Thank you very much too. We and your course so and bra Prince Edward, Duke of Edinburgh. We be PM man Ghana mu a wo kwa bankasi mu. I was also kwaya mu no na Prince Edward the one so baba Ghana abaso atro se Ghana ne Britain aban no de ye kwa hwa ye nchakora nam sunti aman mi no kabom sa no na so se bibi nya asem keto ma na wada Ghana fo ase papa se na nu sra hwa wode ba wo mayi mu no Ghana man fo aso de mu ni age no awa atu na Ghana ne Britain so se ne enkitan wodie ne ho fama no setie no ye nkwaso ankurakura mu se ya nom so ba ye worma famu de se nioma efa no abakwasam ne ade no yentimi pepa emfamfri ye hoda. This has been a wonderful opportunity for me to be able to return to Ghana after a few years. The last time I was here was in 2018. So it's good to be able to reconnect and to meet with so many people and to be able to learn about what is going on in Ghana at the moment and to understand all the great things that are going on in this country. Opportunity to be able to meet with you and to echo your remarks. Definitely how we continue our relationship as two countries with mutual respect for our common prosperity and to empower the youth of the future to take on those roles as we go forward. So thank you for this greeting. Thank you for that continued friendship and relationship. And I very much hope we'll be able to continue that long into the future. I was away Duke of Edinburgh no Prince Edward Nene Anikuti. Yera apomudin ensemu na ora yere Eva Kujo Mensini Health Promotion Officer na wono ena ediatu Jabrekum East ho asem ena ye kan wose na nsemu entem mpox yade yi asan sore ewo Brekum East honom ama wo ma hunhunu cases ne dudu wono a ewo mpotem wonti wedie ebrewie duru so wo manfo no ebehye ne nso no wo mo ede wo mapomudin ho nsem no ahye wo mankasa nsem no wo motu ho anamo wose yare we no dudu no mahunu se efri nkusie mu nkrantie noe na afi etretre de ko enipa nso afasan se wo hwe dodo no aso asamoamoa we no wo mo ban nipa empo se wo mo mmewi enwe ni firi hono mu a nkrantie ne nkusie ni ade yi omanfo ewe na wabra wode na futuo eto yensem twofo anim no sei ene ukiremu Mpox no ye ka say mpox ase na osika ye adre ne nsa ye virus emuawa bi na de ba na virus mo na ye mo a ye ntimi fa ye ni enhu a omo ede yare eba na ede ba na samoa no ya na omo tae wowo ewramu mo mu te say akrantie ekura kusie omo no mu na omo pepa ho na ye omo ni eje ho pa nti so omunya ho no betena de a na che say omanya omo fia no emumu na eya omufewo ti mpox no virus amoa no ebo sa moa no emu ti se omunya kwan eba enipa ho a na afi abaye nipa so yare yare a etime wo aboa ho na esan ba enipa mu se enipa enya ekuro ana cat bi ma ana oni ni hia na afi wanya sa moa wano Enuachi wade afutuo komo manfo se womo nhye no womo horohoro womo nsa brano hand sanitizer yi se womo agyae a womo nkopa akira kwan no womo ntobi wia na wade afafa wonsa ho nema bi eboa ma honidie etimi konkan ne se wo manfo ya etimpotem horo womo ehuhia womo ahoban no ehia paa yi na ne se ye ma yensa hohoro no ehia yen se ne covid time ye hand washing eboa yen papa mo ma yensa nkofa ye sanitizers ye fa yensa ho emra no
afa so krampo say wo sai obi yare a mpox na yesre mu enya wo na wo koye treatment no wo sa ade na hyehyɛ nsu ode ade betini sesia na opapa wo betimi aye infected wo betimi anya bi sesia nti wo so obi wo rashes bi a abusua ma ne fa hospital na ye moa no sa akwan no so na ekodu na ye bi a nurse ni na oye no wo hye ne gloves obekun kwa yeva so beba no ho ban ye free ho ti yesre ye ho ban bo no mu na achi ne ye ka say rashes no ye hu rashes na ne ye famra yaresabia afa so uti ya oya ho hye ne ade nyina yesre ho ma ye ni kan fa kwa yaresabia ansa na ya dwen bibi foforo ho afa so krampo no ye papa no ma moboa ye e ma ye nya akante na mtwa ye num no ene mmoa no twa ye num yesre mo kwa na aboa na wuda ho a muntwa ne kon fa no mma munya no ho ma ye munsie no ho no ma ye ko ye nim ni aya aboa na wawu ye Ene ya yekoti esesie yi eyora yeri Eva Kujo ono eneye Brekum East Municipal Health Promotions Officer na enu achi ora yeri Florence Edupoma ya wono nso ewo asoye honom de kakra epi so se ewo mu se monkeypox yade yi enye foforo ya aba wo Ghana ha ni nemum Brekum East hodie de di kan a wo mahunu ni monkeypox nenye yare afi na aba ewo hodada hanana enuru ye maim ha sei na aba magana mining nyina ya record cases ewo regions ne bi even bono na Brekum kwa no yenya case bia inti na ni abra na ma ye bo ho da record cases ni bi Brekum ha sei na ade ba akoso ne se kunya nipa ba ako a wanya bia enhye se ono nko a esanse nipa no ne nkrofo ne ti aye ka se aye viral no de oni nipa enya nkita hodie no omo ne nche ni nyina ya at risk na se hu behia se ye hwe omomo eben no nyina hwehu se yare no bi enko omo so Health Promotion Officer ewo Brekum East na yete ne nkan owura yere Florence Edupoma yegusu gina mu ewo apomden ansam no mu na Leicester Company Limited wamo ana de Yas toothpaste ana ne brush no e de abadwa manso a se onya bi na odi chiusi a ebetimi abo apa hwe ahonodie ho nsema ane ye kana saa no ohronsa nyina ya ahonodie na aba ohronsa ba wie no anu munya ni nyina enye mpox ya na esanko anu mu mesrawo babade na kwape Yas toothpaste and the brush ni bi enya na ewo dwama so ba bia wo mo na aso kase yasene esa ye pomde nti ye mfamre wo na wonso nya so mfasuo ni bi enya na ewo shops ahodo nyina mu wo pedodo na watu aton a mesrew 0501 619-588 and 0501-390-338 now frame penifo bejo so midimafo eba center Dr. Time da so eda no wono nko a na wotime de bre time ede to yade nyina so wono de nyankopon da woro ma wobo no wama ne yade nyina so tumi ene wa che se gise ne wawuo nko a ana ne o hye sukotwa da kan mu ana ne yasie no wono nko a na de ne ba na kache a wontime nhwe no yade bi eda so no udru midimafo eba center so ya wo be hwa enipa mpempem tete ma ena edi adansi bebre enu nti nyarewa bia ha wo asase isuo no fa kwadan medimafo eba center anasa Dr. Time da so na Dr. Rujemfi wo be hwe no aboa pa na kira kwan no ewo poku asemayira ewo nkran ha ya ena kumasenso ebu kwa agogo wone aban suku no ho no ene di animhwe wo se wo nyame kropon no nko a wono ene ya asafo nyi numbers no eye 0244 774-282 0244-774-282 and 0500-727215 0500-727215 we na sa no a obedru fie efi a wo be aduane a wo be ye de na wo de ye aduane no enkwan stew no a wo ye shito no a wo ye no me pacho nam no a wo steam no sanya onga enye onga no ye na hodo bebre ni a wo ye bia no wo de ewom eno nti ukodwa so a spices na wodi koye aduane ma be ma na bedi bie no me ma mpe spices da me tai kasa se mu ekiro essence spices no ha me ma pa nanso se eye onga FDA ahwema gi atum ama WHO kura gi tum se onga de me ma dia esan boa wom apomdin mu eno nti fa no bi ye aduane na efi aduane no ebe ye de pa enya na wodwem ba bia promasidofo wom nom de ba o mato apete wo ye ohito ni nyina awie saa no na fa nia wo de bosso no na wo de just hot kenke na wo de abosso ma me a wo ton dokono mesrawo ye mpese obete mpenten kwa ene dokono no afa na akwapa haban kwapa buru haban na sefo ni nyina ye bre eye stress eno nti wodi ni kiremu ewo just bread and pastries and I say just bakery ya so ya ehona ye ton dokono ba akwa ma 3 Ghana cedis na wonso akwa akoton sane obeton ni bi agu abam mesrew 3 Ghana cedis pe just hot kenke mese me ye dansini
just what kenke no me nko a mentimi ni baako yesam ni agye nkwa na eche mesrew pa emu oduru bomode na kopa bi na ton na abenya adwa bebre udu ye ho nso a ena ehunu se oh sa mo de no de mo ye ne kama pa ntesa ya anom de no mo ye ne bie obi akra nso ntimi nye ne bi te sa ye ne ya eye ye nko a wanya project bi na program bi na sa dwumadie bi a wo ye na wo hia dokono bebre e de asave wo no eye no afra ye numbers no 0256 068 832 0256 068 832 na one yen abonkomo na emom se koba ne se ye ka aduane area chew waposo yo ya wanum wato uhia time herbal mixture aduma no ya wie set time herbal mixture no eno ene papa no a ebetimi aboa wo na etimi age wa free sa wa hawo nyina mu wo honam watwetwe wo no pharmacy ni herbal shops nyina mu enye na afei ojunso betimi akoyie ubetimi ajonso free flow na wo hunu sampa ne manyina da na kwan mu a mesra pa time HH mixture eno ne capsules no eno ne papa no bahabro se muni aduaba no na momfa hahan no emfa nsa yade eno nti time herbal mixture anytime HH mixture ne capsules no eye hahan no abia ene yade aye eboa mema ne ma nyina na mom enye mo ba penfo ba wo makoda nufo na akoda wo nya mfinsia no edu emienum wo a wo pedodo na watu aton no 0244 417 669 0244 417 669 na one empani abo enkomo oswafo a wo hwe apobide samso e wo man Ghana mu e yoninyamfo kwabna minta akando wono e na e kasa na wo kire se sawo ye Ghana ni enko ana obepie Ghana ha sei no ni e kan se kwata primary healthcare kra de efi 2026 ade kro no ahwe ye a ye de babure yen se apomuden a ye de mo manfo no eno e na ebetimi anya eno nti sawo dokrotua fabode beto me chok ana sawo ye ne owo nyi so ana ba bia wo hye bia no se obenya apomuden papa e wo ho ansampo na bia abankran ha na Ridge Hospital no na sefo no wa ba benya bie no ni ye de to wo abobo no de wo ye de ne a obenya. One of the reasons, one of the hindrances of achieving the universal health coverage is cost. The Speaker, as I speak to you now, His Excellency the President has clearly directed that every Ghanaian starting 2026 will have access to free primary health care. The Speaker, that free primary health care will give real meaning to the promotive health care, to the preventive health care, and the curative. Teach them. The Speaker, you will also agree with me yourself, you've been the minister responsible for health before, that the primary health care need of this country is about 80%. 80%. So you jabo so mra shebe jani o ya so afa o hwe apomden sam so e wo man Ghana mu oremiamfo kwabna minta akando Ghana mra shebe jafie e no de nsem we ekoto udwa na wona ne kasa ye ba wiye no eno ase oh mamenka mahama kes ne ho asem kakra na wonya abotre e masaje ni sei. One of the biggest challenges across the world, on the continent, and Ghana is no exception, is the growing of non-communicable diseases. The Speaker, about 45% of our mortalities are due to non-communicable diseases. In Ghana, yearly, about 4,000 people are diagnosed with cancer. The Speaker, 1 out of every 3 people is diagnosed of hypertension. The Speaker, diabetes is on the rise, kidney failure, and so His Excellency the President set out to find solution to this particular challenge so that the catastrophic expenditure on Ghanaians will be a thing of the past. The Speaker, when you get yourself into this non-communicable disease, it pulls you into the poverty line, and therefore His Excellency the President established another fund called the Ghana Medical Trust Fund, popularly known as Mahama Care. The Speaker, the bill was brought to this House, it's been passed into an act, the board has been constituted, and Mr. Speaker, it is now in motion. Ya hu adwuma nyina wie sese eno ane se yare to pono so na obi atwitwa bie we aye onimnyamfo kwabena minta akando waswafo hwe yapom nsem so e wo man Ghana mu wono na de si yaba na yede ato pono so aye ka ho asem die ne wahye ne nso se nyame ya adom afiada sompa obi bas no yede aba besi ka eye kantamanto ehwa na obi a babeje na kyede na obi a nso ba abeje apomden na obi a nso ababie na wode na kyede dia batum ne aton de amano na bibia atumi aye fine mesrawo yede sompa 106.5 FM Accra ede chinchin bas no adu kantamanto ba bia wo bia ho nso de odu ho ane apebia betimi anya bia to correct aboafo mu pa niam yede ba ho no bas no ye mase dochu enu nti yesi ye momodin akra mfa kini nsem ye pia ne kakrakra na kwan so nyina wo bia agene de na tie ye ne ya toothpaste ene ne brush no ena aka bomu ayede ba time eba Mr. Boy chidom bell beverages se wono so gina brane pa ya wono so ka ho no bi ya yede brewo 21st clinic, the clinic of our time.
the clinic of our descendants and ababedu yeso na descendants no so babeji wo mo de tete de no nia wo munim no 21st clinic multiple questions say udi dwuma bi na say opese e bo stage kese de ma de LED TV bi kura san bo kire de ma wa won be ne kama afia ban aluminium ne UPVC pipes ne ho windows installation ni nyina wo mje ni nyina wo mo na ka ho no ene ye de dwuma de ebre wo fitia no pa kosi anwumre ye dwuma de edi ne fie ha nyina no ye de ba kantamanto eya aka ho bra na ye nyina ye mo nkomo ne kama onso pese do jeton de to car no mu bia eye 0547 548 538 0547 548 538 wo manda uruma eno wo maso yasene ma ye na ne ye ho sima ba ko pemra ye ba kase ne nto aso ye de be ma wo Medo edrano pa wutimi to wo boase etwitwi wusi o do na so ni se me de yas toothpaste and the brush and the twitwi mesima minya homka senti na ye bokoi na me die me all time favorite yas herbal toothpaste and the brush aboa me amasesei menum nso a enwunu anasa de ehia me semfimfem me biem na wo hwasa me se ayefita asesrecha homa na et brightens yas whitening toothpaste and the brush and the me shimisi enti na wo se efe na yas total care gel toothpaste and the brush ne die ebo wo se ho ban demu ne nyina ema wonum ye sham. Oh yes, Enukratrodo. Yas Herbal, Yas Whitening, and the Yas Total Care Gel Toothpaste, and then the brush. Ebusian Chamfa. Sawo pedudu tu e won kan ha. From Leicester Ghana Limited, and was 050-161-9588. Leicester Ghana Limited, and the Yas Toothpaste mo ahodo, and then the brush abejaso abeboy. Midimafo, Pokwase Maira Accra. Midimafo, Pokwase Maira Accra. Midimafo Herbal Clinic aba Accra. Ani o wonti ye, passengers egumi kai mu yi. E ho na dodo na ekro. Ene sa Accra ne potem ye demo. Ani ye demo ampa. De se de, edutwam Atlantic International University, America memu, abo Dr. Edujamfi Babaso, honorary degree as a professor in biology in herbal medicine. It is said here, ayaresano, I am more. Oh, Missy Minim wife, your copa war. 1 year, 1 city. Need send be 2 months and 8 years canon. Miss me connection na and shut down koye na esakakra. To say what page mama hodiam bem. Connection ne wo de way. What about the crowd? Stroke nso de wo fa no small chese agidi wo wu ani de asie no yare bia etatia e wo Dr. Tamda so andi so diabetes, hepatitis B, prostate, hypertension, malaria yare bia kumasi say owo agogo opposite government school no and nkra so obepiem e wo pokuase mayira kwan no so for doctor 0244 774 282 and 0500 727215 Midimafo Herbal Clinic Wudimafo ne hwa Da obiari hia emwashron kubia ebemani ni opepa aye de change onga mama sano boafo FDA agi edwadie yin krato yaso Sompa achedie 2025 yaba Bible say nyame sompa pane say obi kon nyanka ene ewisia mobo enuti na sompa 93.1 Kumase Sompa 106.5 Techiman 90.7 Enkransa 101.1 Takwa 98.9 Sunyane ana Sompa 106.5 Accra yakabom se bronyen yebema enwisia ene ekrafo edidi na yenko ayetimi age se wo beboa yen enti se ya anwa emmo tin tomatoes ntade empaboa ye bia wa hyadada wonsan ehia enye ntade dada na emom de yebetime de ya che amanoa ye monfa meboa yen ne yefa mamobrofo ekunafo enyanka ne ewusia ebusuafo yemfa ye hunhyem na propose prepa obo aduponko mu ye nyankopon obeyiye wiye sompa achede ekunafo ene enyanka ne so wo mu bedidi se yesika fatu ahomatrofo iso 0598 559802
meet mu biem 0598559802 Edia was yeta one media Anasa Blessed Foster Branya Bosome ni beboja trada na dia mode dom ye no ye dia ma ekunafo yi mu amu ye bi afie twem no emu adanse die mu nim Sompa achede 2025 yaba Sompa TV Emma Aketiapa. Amakatua pampa busoye toa ansam no so na obi man so ne yakwakodru Nigeria memu na nsemo ye bomane na watwe mu sa wokọ Nigeria memu a won mu school ba ko ye won mu St Mary School eno awo Niger State chese nipa bonfo bi akwa ko sankoda ba sa Hassan ye kire ade won makwa ko sia mankoda ne mu aduonu mu 50 won mo timi adwane ababa bo amane ba bi potia won mo hye na eno na Roman Sarfo ye no ewo Nigeria memu no asofo mpanyimfo ye mu eboso bosa se Nigeria ban no ankasa ne sabi onya serious sa assembly ba ye no bepem ne won mu ntumi meka ho hwe sa posifo betu ho anamon sa asrafo bekosai won mu nka ho hwe ne nkoda no bepem ne ye hunu ba bi nkoda no won mo kira kwan ewo nam so nti won mo to nsa from ne kama panyi Donald Trump so mfa ne honyim na wonya bi emfamoa anya sade a nkoda Hassan ye kire no won mo chi ebeyira na sanen suma me say RSYD Novigi Studios wo mada woroma wo ka hono bie ene ye wo ba bi tie say opese utwa video ana pictures u photo shoot no a ebre na so na opese ukotwa pictures papa pa no skit no a wo ye no ne a obetimi aye ne ye ede ama won eye RSYD Novigi Studios wono ne betimi aye ne kama wo bia wako wo bia di ho adanse ye say wono de eba no pictures ene camera handling pa de a wo mo ka ho apama pagya ne nsa say wono de wo ye number 1 wodi mu ntintimai pa edi ho adanse na kira kwan na ewo Krahaya Malama Basi First Kokoko Street ne so ho no a eho ene webutuo mesira ne numbers no 0574 715 778 0574 715 778 womanda romanti ena ene anwumere yetena ase ede kase no ede brewo yetwa ye ho ewo Sompa 106.5 FM so ewo nkran no na Sompa 93.1 ewo Kumasi Jigum Ayiko 100.9 Adamfopa Radio eno so France oma hinko Paris no mu afei Sompa 101.1 ewo Takwa 103.3 ewo Takrade 106.1 ewo Tachima 98.9 ewo Sunyane 90.7 ewo Nkranza 101.3 ewo Doma ena Kingdom 106.1 ewo Mankasim Kanechi Urban Radio ejigumu ena afei udi code na Sompa FM ejinamu Facebook no ye Sompa 106.5 FM Accra ena YouTube no eye Sompa FM live enianum a ye beje bre ekenkan semi edema wo no eye me abrempon na kwaku ampoma menimenu amanum akosia ejewa kwade boaten ena Ajua asare yadamu nyina se amamumu enitie yesori na chese Prophet Mango Day so eba betna se na push it wodi atwa so na dwumadie no akonkan koso amu afidie no enda ha